aba attention TV so mosomfo akuantwa ne nana pay me gina me de ensem ede bre wanya bia hwe na me ka se dwumaku a esomase eye Obatampa travel and tour agency for na esomase Obatampa so we travel go everywhere baby a person could be name it and call them o me more update how de betu kwan a ede asomdwe bebre abusua papa me so sikadie bia ennimo na ye gina ha ede ensem bi eko Kumasi ekofa ensem bro eye nuaba Ahenkan wu a wawu ya chese asem a na me ka na me wira ho but me ntimi nso nkyerɛ ewa fidie unti na e wo se me de hye mitri na me wi a akɔhye mfikyerɛ na chese ma pepa mani ase because ewuo we emu onwe papa ye nuaba Afia Ahenkan wu a owu okuma se one ne metsena edi na ewu ya si ye kɔso ade nsɛm ne bro se si ano ye de abɛmo ye akɔgyina court na ye wura court room wona unse ye kokota unse ye de ugina do you believe in Quran or Bible abemu ya ntwen masa na eme nyina amba yetete wona pagya ne nsa a kire Mr. Court na say Mr. Judge say me wasam ka edi asam na wo ka o se ampa meje me fom so nyina tum say me nia ba na say me sister a wo fufu ma me di wieye asa me di dua bonitim me ana me kun no e frɛ madam for no nim driving e na ye tu ka ne ba ayi o se me di dua bonita say ayi say ye nua ba Ahenkan de ne sama gira no so e kan sama chesa no odian kasa e keka wudi a wadi nyina e wo court wo na emo osre court say saa ne ma nyina waye na emo court ehu ne mobo jama wo yale wo hu court hu mobo ye nyi ntumuda nti ye kotie nia e free court ho so e bae anopai ebo be dubaako apa ho sima aduasam yensa na emrantie mienu a de odikai ye fe no James Alistair onye mfie aduonu mienu na afi John Alistair ono na enye mfie aduonu mienu ono ene prime suspect na afi James Anoche ono oye driver na o kire se ewura e friend Stella osei na James mema mienu abom de omumu de wo da TV so ayehwi me ba to bra engineer 6.2 Kumasi Facebook bedi ho adanse me wo so ba bi da ofefefe na ba ma bi da ho oba no ye hwanea na ba ma no so ye mema no mu de hin na oboni din no bedase Ali oba no ene Stella osei a ye friend Afia Ahenkan sanse ne papa edi ya se hene na bra ofra akonya no na owo no sa bakan ni senti ye fro bia Ahenkan a let's say we de hye kan ewo kodihye bi ase nti ye Afia Ahenkan ne papa na oye hene ewo yase ya ewo asue ho ana ben kontinase na ono na woti sokoban apaso ya ye taka dodo na kampayo na yinkuro no engeto na ba ho apaso eho na ewrei etie one ne ba girl a wanya mfie dubaako na etie kopim se ode eto ye online se opobi ne na ye adwuma eninti ye adwuma kro bi a ono nso tumi hwehwe adwumafo emankrofo a efa ye social media so na se internet so epe adwuma no oni bi ekohia e omutumi introduce abranti a friend John Alistair ya wonye mfie dwunu mienu se wo hwa wonom na hye atade a eye fitaa na ye de black bi atwetwe mu no na de ne de no so ye orange no ono ene James Anoche a oye driver na enkan na abranti efri ya obae na yes September yi ebobo so ida na to so 9 pepepe na obeduru krom ha ye de no ehye eye Stella osei Afia Ahenkan ensa se abranti a wo pe no na ye adwuma obo dwumadin ye pa onie ali se date ne so 4th September na abranti John Alistair ene Afia Ahenkan ehye adwuma se na 11th September na otwe ne pepepe tinese se eye nanso 1 week na branti bo modern di na ni hwehwe efie wonyina hu se efie okra obi anti ho no mo eka awurai ba wo school a ono wonya efie dubaako ho enti obo modi boaboa no ho a efre eye James Anoche ya oye driver se omra na omeboa no ma oni dwuma bi enipa mienu eno frem ba ko si e friend Collins
na omo nyina ebai na eye adwoada no na eye abrantie yi ehwe hu se urei ne ba eco school wa ye duane ama omanya bi so edi awie enti kitchen ho no mo a na eye John Alistair 22-year-old boy your house help edi sikan ekowo eye Afia Ahenkan ne yemo na ode sikan wo ne yem ewie ye no wasade aba ebo no empempi na ebra ohunu se ewurai awuo no obonwode pepa moja ewo fie ho nyina ana eniema ewo fie ho no mo ya ebi eye duane ebi eye ntade ebi mobile phone ende keka ho nyina no obomode na otwe ni nyina de gu kai mu na oni James Anoche ene Collins etu kai enenye omo edi obom pempa fa Ghana ha bebi ombetumbi ya na fei omdo omoni kire eye enkran na okoye no eye care sportage na bra odi sa kai koye no enti enya se wakoto ka no edi ato Toyota Vic the number eye 30721-23 na wode kai akoto sa woto ema owura bi e friend Christian Ogu ya ono so me de ka se watu pia afa jan Collins so atupia afa jan branch ba ko so ye friend no David ono so atupia afa jan tiche se nipa be enum na omo ensa ewo sa ewurai awudie semu ihu bi na ebra ye de abranch bi gina adaka mu ne no asemu a ye kodubofo panyini ya ye friend no yeah, ASP Stephen Ofori. Yeah, or no, Assistant Superintendent of Police. Ade kwadu ebo a branch now can some in and a branch here, John Alistair Epejadensa. Na the kind to court no and you say, nya dia oba na wababi sa branch so di for na wo di bem. Name mono, wo mana hunu di nchi e na begina court na owia na afe no wape court emre na wotumi di na kwa akoto afia se de ebeye na nhwehwemu a oyere no ebetumi atoa so enti ode eto wanim sa na branch epagya na nsa no court de se de oje nipa fa ahodie adwum nti no o man kwa so nkasa so branch ebe sansa eye John Alistair ebe kan se no kwasem ni boni a wadi nyina wadi tim so de die opa court chew se na so twen no onte so ma no onte aso twen na wode ma no so ma no kra e do me se yenye ndo kra o bibi ka bi afa de wo se eye James Anoche o Christian Ogu Collins o ye Davido wo ma ye problem ni nyina no eye ono ene di bone no nti be ya aka enya o mo na judge eye his worship ye Owura Samuel Apia eka se da bi ho de enya ndu ho no mo ba bia obekasa na onya kwan na wo ka wa asem a na waka wa asem na ehwemu nso ebekoso nti nya na abekire de oka ho ne ne onka ho nti ne to bo asiansa nti abranchi a ye James Anoche ene John Alistair no Sabri court Armando mo to the lawful custody. That's say oje brethren mo so for ekuyentwa se wakoti wasum na me de ensum be so me da se